Asa, our number we so 0557 000 967 Anna 0557 309 080. Asori Kasia Pano, Atumako Fordia, Eben Mansina Hospital, Atumako Fordia, Eben Kumase, Ebuaka. Praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. They mau Cedar for cry. Aya kwakwa odifo Cedar ni ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma. Onyame soma Mose ebae ebeje ne ma afiri Misraim kwasum. Onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse. Enti Cedar beremunie Erade Nyankopon soma me samemra sani defo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare aware seye adwuma seye edoso na nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopon emfi ni ma enti ye Nyankopon no ontime nyene ma biomu anha anase nipa bone ena ama Nyankopon emfi ni ma anenti no Nyankopon asoma ni difo se memfa sa hintasem nyina emrem enti se nyame manya hu ahintasem nyina wia wa hyeme se ni difo se memfa ayaresa eni ogie emrew be bibiara wo hyeme anase utie mi efi biara wo so obedu wadanse enti tie mi. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Yama atiefo ne ahwefo nyina akwaba edeba tumadi Cedar our tumadi everybody awode wakoma ebedi machi na ya tumadi tumfo na komo Amen. Yede radiasi. Uka first Samuel 2:9. Ana si obara yo say and then you na bifufu bia o yo say the word na kokwa. Owi na wo so ni na nsaso. Say nyame na nyure me kanfo na mo ya pija ni dia to ne kase. Esa sa wo yo kro ade a wo ye bia efe. Ade wo ye wanwa. Ye mie ya no and your yakon, your pejani, and comfort in sunny din, conquering us, the sun said, I know you be and from my airway, excellent by the 2 minutes, as I see, yet to me, you look quite young, and fast what into my assassin. I am sure as she has so when you may 2 and Panoswa, and 1. Yamu to be one of my fasted, I remember the end Tom na bibia na wo hye ene ye yakoma kronia peja rade hye ne nkonkwa ni munya o Kristo ni ogidi ni yankopa na wo wuye na ne nansan so no osori fra wu from no wonya samando entumi ankra no wo yo kronkron e wona ni munya mu ye peja no ye wa no sawuti wo ka na wutie ye ne ye kamo ne ye kan fo rade kase ne ye mani din so ye hye ne ni munya Oyo nyami enanyumre oni yana jinu hiye se ye huni ya hunya e na do ye timi kasa e radia do bia wa no ya ne kase tom no ye peja rade ye peja ni ni ya ni kase wo se ye fie wa bia wa no na yo nyami kase se ni konfani munya I mandados repa ya dada eti wo kron Yansangini Okron Odom Barima Yetu say Ye Beja Nini Oye Yama Uso Yeswe Sayadi Udia Kwa Oye Yadi Nimo Yamie Ye Beja
Etinyami wu yo sanyini. Amayina kutu. Oine. Meso. Akutu wa yaso. Bebo. Uni. Anabiya tu sanyami wu yo sanyini. Oine. Amayina. Amayina kutu wa yaso. Meso makutu wa mire. Bebo. Yatu sanyami wu yo sanyini. Amayina kutu. Oine. Meso makutu ya ne. Bebo. Eti onyamye. Udira. Mina. Yatu. Baba. Baba. Udira. Baba udira. Atunano sabo pani ya yumose. Oyami. Oyatani yame. Amayina kuturo yase. Meso makutu. Ire yase. Nabo. Eti nyami obosro. Ya sasi. Amadiya. Adi. Ananadia to sound. Ananadia to sa aya parasa onya kupo uyobo Yesu doi anadi medewa mitias ankamini duma bobe na mala enu tu bobe ani bosiwe de mami mama Matias Samuel Sonia Sassi Samuel no I don't know Sala na wai me fusunyina ya wawo awado badi bibe wasi amina mi amie wasa mi manina oine wasa another dio mira ni magica oh jana ama magibi moide yesu ye edi yoti machi kwa ya wonwen anabi oni ade anabi ni na wona mo you know ti fatu chana sorry no oh Amayina ananadio utumia di eti machi kwa oyo wawe ni oni adi amayina ya saboko yobye owo amayina otumia adina eti
Senye Yesu aduma Akama Yesu Yesu Kristo Timadi Senye Yesu aduma Akama Oyamiba Yesu Abia wano Oya bianto mwaba wapalo Echani tonchomeni Broska paya nilima yata Yenda na basi yata Ima yenda na basi yata Ima yenta na basi yata Ema ni watu mtina basi yase Ekwane meiri ya basi Ema watu mya Yasa blamba dukachasi Waso ya utabi ya nasasi ya unasuti ya swa Wandon barima wanini wuji Uyo nyamyo nyumrei Mema wudi so Isa wudi ya ni munya Isa wudi ya ni munya Misa wudi ya ni munya Eya wudi kasiye Omai washa ya so Wama ya wa Ama sabia Saya tense wada ya wadi yama Saya wato Aya wato Aya wato Waya wato Jesus Yada wasi Yada wasi Eti yadawa si minyanko yadawa sawo fiawa anadi yadawa si yewra Yesu yadawa Yadawasi enyako Yadawasi Yesu Yadawasi pisa wa yebia mayayame Yadawasi oyabia odia wayamayano Yadawasi odia wayo Yadawa Onuma papa uya yo nyamie Wabia Oyama Yesu Yadawa sese wo nyamie Wabia yo Yadawa Etijidi fuba Yadadio Oh makasa Oyine Adini funa ya maso Dini funa Ayina Ya baba makasa Ya tonya Uni mutu Uya Adini funa ya pamukasa Dini funa Ayina Ya baba makasa Ya tonya Otufunya Everything I had to say Didi Fuba Ayina Yababa Makasa Uyo Poku Ine Oni Utsu Otufunya
kasa wo no otumfo Nyankopɔn wo na obi ntumi to awurade so okronkron sayene ya don barima eni munyamhene pimpima wofefo juda mujata ya maudi so anyumre wo sana wo fata sa wuti dede ya na ya wo no mfuna na ya wiawie woni de woni munyamsema wo ya na wase esho de ni munyam eshira ajiri fo ina Amen. Praise God. Hallelujah. Yamishra, Sister Comfort, Twama, Wokwan was sorry to say. A brain so advise Onyankopon Aqua. A radenam no so den assembly. Na papa and pimpim the tieno. A D4, a comchefo, a software, pennyfo. I shall say a bray or mudo TV in ato ho. 8 year Onyame Aquano. Sabre, a radiasam enam no soba. Na tie twere ne say mahuma kwa David na me de me wo konkron asra yes another odifo no awurade ahunu yes no de ne wo konkron asra no sa awurade nam no so emfa na asem emre yen nti ama bebre afiri boni mu afiri umusuo mu afiri ohaw mu enra na ote afidie mu utie ehia nkrofo bi se awie ebrem obekasa kire yen na yakoma to eyam na ohaw ne amane a emre yen ebere na so se nyame akoa no wa ha nyame difo no wa ha nyame somafo a wode na asama ma na wie ebrem so amfamre no ebere yakoya papa nche ne ama na kwaba aba kasa fidie iso ani die kwa so Bishop Albert Saki Kwapon ahwefo ne atiefo nyina emo akwaba ba Cedar awaso general nyame hira Osofo me Joshua Buru na menhira papa na Cedar our team ni nyina mo promote sen Onyankopon adom ye ho ye pa ya da otumfo Onyankopon ase na menhira Cedar our team no mo boy adwuma amen mo boy adwuma we ye bere mo God bless you na mra bia asamba akopɛ na meka kire mo senia Paul ka kire koloto asafo no ose mu tintim yo na mamu hihim that's right mon koso a wosoma adwuma no na se tetefo no bere anye kwa yo o Cedar our team mo so mo bere anye dan da bi o anya kwada na Cedar our hwefo ne Cedar our tiefo osofo Cedar our bae dodo no time a mo de dan nyina asesa obu wo ho a ontie yen a osofo na ya maame nom ne ya papa nom nyame emma mo se mo mretie Cedar our Nyankopon hira mo pi amen ebia na ne da di kan a wo de TV no ayedan ato Sompa TV na wo tie wo Sompa radio ya ma wadwo ne enim se upomu ye sabre de ye Cedar our ena utie yen efri sabre kosi se nondu bebo no ubeye inhira efri dadwoada ekosi da fiada na de Cedar our no ebrew enti ahwefo ne etiefo nyame nhira mo na onyamo kese sabre de fa wo phone no na fra obi no be so fra obi na ka kire ne se osofo na waka ne ho asem no nyame somafo no eye bishop no odifo no oni ne team na ba that's right enti no onfa ne TV ne radio ento Sompa TV ne Sompa radio no be ye nhira anase onko Facebook no so eye Sompa Facebook no so anase onhwe ye YouTube ho na obeye nhira na enije semese wo mu se ye ba se ya maudi nsuo esi TV no so wo documents bia wo de TV nanim ena na manfo TV na ebodan wo sofo ena bi so no da esi ho tra ultimate fence so wo so de si so na tia to de be fasi enimu wo form ho na nyame tumi nyame ahoden emra nyame asem na ba na ebo awura mu na ewie pede wo pe bia fa wo nsuo no ye ebi sa me de kom adwumam osofo bi se me de kom afuo mu ebi se me yare amenom ye obi se me ba yare adanse ne ye pi wo say what documents bia fa go TV no radio nanim na obeye inhira osom no koso no nyame tumi bom na me ba obu oso a obonefo na fa oba bi nomum afa odi hye bi nomum ebe bibia ekọ na awurade amemu a wa wura nubone mu ensan wie mu nyame betime agye no fane
photo to TV n'anim anase radio n'anim na nyame asem kɔ so a yɛbɔ mpa ne nyame tumi edi ekyire ma me fa sa akwanya so na me nkyia MCR ɛyɛ azuka bema ɛyɛ me friend obo fanda de fa nyankopɔn hyira ɔne na pamfo Kevin so yata ɔmo bɔ adwuma na ehwɛ sɛ systematic system ne nkrɔfo so ɛbɔ adwuma wɔn kran ɛyɛ David mo me ma mo nyina adwo menim sɛ mo ho yɛ mo na nyankopɔn afa mo so mo so mo chinchim mfidie no na mo miamia mu na ahwɛfo ne tiefo so ɛhwɛ bi nyankopɔn onhyira mo pii amen na sanka boy die na me bon kai bo ansa na yɛbɛkɔ Facebook no so na ya ma mo akwa no na obi bia wo hwɛ me a wo tie me ɛyɛ akunafo a mo Ghana nyina ɛyɛ 21st clinic ɛde asɛm da ba afi bia ɔyɛ 1st November bia odisi hɔ sɛ ɛyɛ ne clinic a ɛwɔ ɔman Ghana ni mu nyina baabi bia bɛn obi ɔyɛ ɔbɛkunani a bɔ modern asɛ ɛyɛ memene da no pa no nson no obɛba hɔ ɔmo di mfidie bro ne friends free screening ɔmo bɛhwɛ wo ni pedua ni mu nyina na ɔsɔfo ɔmo amiamia wo na eno bia ɛsɛsɛ yɛde ma obia ɛyɛ free na nipa pii na edi ho adanse ɔmo hyɛ dwumadie ase akyɛ ɛna mo a mo yɛ wisia ne nyanka so a mo nyanya mfie donkron meka manya besi edun otwe obu ho a obi ba be pay no asore so oya janka da kure be be waduru no asofo onye ewisia ne ajanka wanyini ajanka bia ni wafu aboje sasa enti wedie omo nya ni mmoro 18 years no 21st clinic so ofremu nyina oman Ghana baby bia asofo clinic ni bu bia oben bia ko na Kumase hade ehia overseas na baby bia Sompa TV ne Sompa radio no ɛwɔ na na 21st clinic wo obeba doctor for obo Cedar awampa ebo na utie nyame asem no ye kunani a na basan ya base so oba fresh skin no free na a doctor for no ahwe also for First Timothy chapter 4 verse 8 ne dia na oka First Timothy chapter 4 verse 8 no dia na twerɛsɛm no ɛka ɛtɔda sɛ yɛde mfidie na amiamia onipedua mu nyina ne nyina so ka ɛwɔ twerɛsɛm no mu bi oyɛ so a ɛboa nti we die ɛyɛ 21st clinic announcement ifiri ɔmaso ɛyɛ ɛna ɔmo sɛ ɛda memene da di enu ya o ɛyɛ 1st November na manya ne ntiɛ sɛ ɛyɛ anopa 7 ɔmo sɛ wahwɛ nnuane nyina bɛkɔ so ɔsɔfo yɛhwɛ nnuane ɛma aduane di eti we ne de akunafo no ɔsɔfo bɛba bɛ mo ne tamo nyame nhyira ɔsɔfo de na nyame asɛm so ka ɔsɛ yenum ho na abɔ modern yenum na keka ho na wɔn kɔsoɔ ade nyinaa mu amen enti we num so no ɛtɔ da nye ne nyinaa na yɛ mpaebɔ no we num so na keka ho sɛ sɛ bɛhwɛ nipadua no mu sɛ na bɛyɛ bia adebɔ ne bi pɛsɛ bɛ mo bia na aduane a yɛdie nyinaa ne nsu a yɛnum nyinaa ɛnyɛ nneɛma papa ɛna werɛ ho asɛm ɛse ɛyɛ China City de ban ho no sa wisie nyinaa so de yade ahodo tantase asemo nyankopon hu o my Ghana mobo obo ho asebi we ahye osofo ye ba ne se ye odi man pa ya obo ho hu adwumayefo wo ho nyinaa sa na osofo ye betima si biom no awie no na ye na asi asemo enti no ye ntua hoka enti obo ho ne na no aduane ade na ahye no na no aduane aboro ana unye sika osofo okwa na onya kakra ti nyame mo obi bia wo hwɛ me a wo tie me nyame mo adwuma bia ho ban baabi bia wo yɛ adwuma ya wo bompa ya ma wo adwuma wura baabi wo yɛ adwuma fa adwuma ne nhyɛ radensa na nipa still worship is the ownership obi bia yɛ di bibia hyɛ won sa na ɛyɛ wo de ya ɛna manager yi a wo hɔ na ka nipa ba manager ne nwoma na manager ne ɛna manager na egu ne wo supervisor egu ne sales guest egu ne ɛna nipa bebransa na bɛsɛ hasi biomosofo na buro nya ya yɛ den atwam
Koluman kamene se bro nye kra ke ba ko fa o kakra me dia zuka be ma de Cedar wa team me se ja hye de nyina Nyankopon nya de emo ho ban samre de yenko Facebook no so na so aye she yenko Facebook no so na emo akwa na YouTube osofo Reverend Thomas Abana say yenko na emo akwa ba se omo like page no mo share na nyame asema eba na no hye papa yewura awrade nhyira wo se woma kwan ma Facebook phone so omodo mo comment ni ade nyina ba oche Gladys ewo so Nana Jesua ewo so Linda Owusu wo so na afenso Asomani Root ewo so saa enso na nhyiraba ogina so upon David enso egina so adepa Sheila enso ewo so he fra kra saa na Mama Eunice enso gina so Grace Sam enso gina so Jacqueline Ampofo Joanna Des Sandra Afriye Kwabana Ado enso ewo so Osofo Philip obeto aso ede amanye Sana Bishop oko YouTube on so Ernest ewo so Nana akosu adwamena ewo so Zinabu Amadu ewo so Abena Ajei ewo so Miriam Menu ewo so Michael Abia Kubi Eva Jan enso ewo so Inshiraba ewo so Josephine Ofe ewo so Sana Obapa Evelyn enso ewo so Sofima beto aso Nana Jesua ewo so Felicia Boaten ewo so Patience Apasa Naba ewo so Asomani Root ewo so Nana Jua Safo ewo so Mr. Apia Kwaten aka Beza ono so ewo so a omu nyina ehwe ye den Inshiraba enso ewo so omo hwe yen Kofi Usunsu gina so ohene ba du jamfi gina so Medicine Sunday Junior enso ejina so Asomani Root mu nyina gina so den Ismail Abdul enso Vida gina so Osei Sapon mu gina so Enoch Osei Kofuo mu gina so yes Oheneba Edu Jamfi mu gina so that's right almost say more fire yenu abanya ntachi Samre dia mo like Sompa page no na mo you, share link no mre bia ya meka kire wo Daniel chapter 12 verse 3 na ose na madwomba no be hyen na de otimi edi okra baako boss ra heni mu no obe hyen so osoro nsoroma that's right na de otimi di okra piode nipa dodo no akos ra heni mu no oso obe hyen se da bem nsoroma enti e bia all share link no enanya mensam na eba no so okra baako sesa se na twere sem so osoro abofo pempem ene gidi ahurusie no saa so na wo so wakatua no ebeye kese Nyankopon hira eye MCR mo bo adwuma eno na mo de atoso no o se na madwoba no ebe hyen hallelujah amen ebia na ne dai de kan a wo hwe yan Cedar awaye ba Sompa fidi kese so anyame asema ye de bramo ne se ehefa na ye gya no mo Nyankopon no wo where is the God of our fathers osofo ena obi more west odi sika pempema wure mu no ene ahye no ene ochena obete yesi obi fie gyatom obete yesi obi ka anyaka nkwanhia obi kwa aba wantimi ama yesi wewu Nyankopon na yesom no Abraham ni Isaac ni Jacob Nyankopon no wo he de waka ne ho tam se orem paw yen na orenyaw ye no ene kamia basa se de nyame o paw yen e kamia basa Onyankopon onfi ye biom ana eno na me ba fidie so a me ka kira ahwefo ne atiefo se da bi Nyankopon no ye adwuma wotete brenem no sani o kan Hebrew fo nwoma no o se onse sani o te ene o china my God ene de ben da pem ose onsesa yotia noti na emmom ose se ye kwati na asem na ye de nyankasa ye pa se ye po na asem a se ye amfa na asem no so anya adwuma ono awrade so bepo ye asem ose se ye ose oni pa ba onyame asem na wapoi na won kwan so ye dan e wo efa enti no oboye kokko e wo Jeremiah chapter 6 verse 16 say yanko titi atempon be bi okwan pa no da no na ye benya home e de amaye kra aso ye say ye fa enti ye ba efidie nso ye yinsemfu abaako ne Nyankopon ma
abobo ye de asem na toto twere asem no ho ye wi a na ye de atoto yan kasa ya brabo ho enti so asem bi a ye anamo bi a ye tuo inkomo bi a ye bo no ene nyame asem no ebo abura ana asem mo abura eno ne ensem a ye de bra hwefo na bosumi we nyina ensem a ye fire ye ne ahwefo na etiefo che ye ne se you will account for it. Everything adie biara a wo ya na sase so bia ubebu ho akonta na yi nyame asem from Matthew chapter 25 verse 14 to 30 Yesu nebu bese osikani bi otukwa friend nkwa bai na the talent ma wo omo obi abi oko check account san bai no ba so obia mebu na konta enti accountability enti me no kasafa accountability in leadership yeah ye di bia bi a hye yensa ye di nyoma bi amawo se oyo sofo oyo hene obi abi adwuma or the amount se wo na oye MD managing director or the amount adwuma na wo ye no oya ne papa adwuma wura no beba wa baso nyankopon no so beba wa baso na nyankopon so de eso aketua papa no ebe ma wanya ni yia eso asotwe no won sabeka na ya to aso abedu nuama ye de ye nipadua ye yabo ya de ka jose bosom ye de topic no be si na bosom foforo ya san afa topic foforo na ye de atoto twere sem no enti baby a ye duru de ye de ye nipadua we eye ye bebu ho akonta that's right enti no ena na wotwe ye kan asem this done with the body either good or bad de ye de ye nipadua numa ye de ye nipadua eye na ya beduru so se ye wonuoma ni bi o ha eye efi adeye nuoma ni bi ho a eye busude adeyoye nuoma ni bi ho a nyame aka no na asem se wo ya onu awurade obeyi wafre ne mem unya osoro ahenie no monko na no me beba wo so ade a ye fre ne se sasa bedu wachi osofo ye wonuoma bi edi nipa achi a oware ana na ware egu obi edwuma na egu osofo unama obehu ahoofefo obo ohwe na obaka so obofo ohwe na ontimi nhwe no mienu osofo ye wonipa bi a bible na nkasa di won ho adanse ose na Richard de na ne ho ofe na Lia de na nimu ya pia no nya fe bible na na kai enti nipa bu anyame di ahoomfa ye den edomo osofo hwe nipa bi a wo wasisi fie wo biebie nyuma o pebema ba ko pe no wakasa mi kruni onya bi mema bebre wo so osofo wasisi hwe dan wo nuama wo wura fie wa pake cars osofo awere ho nti otimi sign ho ekuno atoda obi hye ne ho akomfo a eye ye misa nuoma wo enti enye hia ena nipa di kuno ho obo onuoma edi ninya ni nuoma edi nachi wo da osofo wonna ebi wa ye fi adeyo ye bia nipa bi yo ye wakoye nyame achi wade ye wonuoma bronsam ye ene ye wonuoma nyankopon na obo ni wiase no waboye kokose maye nko ho sa osofo no ye ko ye kasa famo jafra obu o hwame a wo tie me oni onu akasa ninu ya da oni nasi ada oni nadamfo yira da wafa wei wafa oba wo wirem wafa be oni be makoda wirem sa nneoma ni nyina bible aka tete no oye na yehu a yesi musuo be ba wo so enti gise ye yi hu musuo bu okra ye twadwan egu unan so se ne be ya emfa sunsuanso bone emrew na enkoka wabusua na enkoka kuro no a otimu anso enadie na ekoso osofo efunu kura no tresem kura se osofo kura se odon sa kamfo uwia gese ye dwira o enadie na ekoso se efunu ya deda no nipa ne no to nsa didi osofo nipa de nsa koto nu komu no de atwa safi enadie na ekoso wo social media no so osofo eno na no ye kan se bosome ya kan se na nanoma ye di kuru ahyem nsa no
saa tete na nananom be wo ha wo ye saa de ne ebe abusua na mode da funu no a mo ye saa nuama no ye be chi abusua no da bia na ya bomoka Yes. enti next time mode da moamu mode hye bi to na mmerante bi ye so mo ba ho a mo ba pa mo na nanom mo sori ehima mo sori nyame asofo ye nsori na ye mani pa bi hu ne se niema ne bi wo ho a eye chiwade a nipa wo ya edi nsonso aso brew na ye onioma bu anya wo nkwa na nsonso aso no wo de ma ho wo de nsonso aso no ba na wabusua no ebi soso eka wo asofo eno ye kan obo ha sebi onu ankasa no ne no ho da masturbation saa nneɛma no nyinaa Bible sɛ ɛyɛ afindi yɔyɛ sɛ nipa no koraa yɛ a ɔtena akonnwa so na ɔsɔre koraa ɛnsɛ sɛ ɔtena so ɛnsɛ sɛ ɔde wɔn nsa ka ne nipadua ɛnɛ deɛ na ɛkɔ so nti wo a wohwɛ me a wotie me a wote saa suban no mu no sɛ woanyae a hyɛberɛ a wode ba asase no wode saa afindi yɔyɛ no nipadua no deɛ kyɛ sɛ woyɛ a na wo ho yɛ wo dɛ no ɛno kɛkɛ no wotra bɔne mu dɛ kakra de asesa wo hyɛberɛ na nyame de wo ba asase so akɔnɔ bɛ na aba wo ne yɛfrɛ wowura fie bi mu wo ne emu nipa ɛma ɛwɔ fie wo nyinaa ɛdeda akɔnɔ bɛ na aba ɔbaa wabɔ wura fie bi mu a ɛmo mmarima no nyinaa wo ne ɔmo da ɛyɛ nyankopɔn akyiwadeɛ ɛnɛ no na yɛkɔ soɔ asofo enye nipa bebree ɛna sɛ deɛ mmara no ni hɔ bio mmara no ni hɔ bio mmara no ma me mfa saa kwanya na menkyia yɛ nuanom ɛyɛ eziefo nyina memeda akwanhwɛfo nyina mekyiakyia mo mema mo nyina de aba yɔnko dɔ ɔsofo ɔse yɛnkae home da no ne ani ne kronkron na nsia na yɛmfa nyɛ adwuma da ɛtɔ so nso no ɛyɛ nyankopɔn home da no deɛ meyɛ nyɛ adwuma bia ɔsofo ene edu kwasi ada yedwa wo Ghana nyina mo ayama eno kra na dwa no ba wo nyina ye nyankopon de ne yedi ye nipadua ye bronsam yi ade a ye friend so owuo afri nipa tim bronsam yi ade ye friend sa akontabuo afri nipa tim ena bronsam de sika ne ajapade wo hwe me estate na osisi nyina obewu aja na asofo obi o hweye okoto kabra France e Cape Coast dwa kese no mu omo sisi se adwa ne nyina na omo oyenfa Carnation stores dan na wo nyina no honest no omo aye omo de yankasa ne nyina asofo omawu ni nyina dan nsamafo stores oba dum na owure mu ewo Ashtown no mo okwa so kwa dan na esi wo nyina ye nsamafo eye bisa se papa na osi dan we no ohenfa wewu enti de me kan tro se bra ye bre nyina asofo ye begya ni nyina ho akọ efiade ochene fiada asofo na mo chire manfo dwa na ba eye akohwe mu a ebe yi egu ho mo chefo nyina mechiam mo che manfo nyina mechiam die na me pes eya were wo semo eya nipa anwune se Bible se onipa oba wo no wona obedi na asase so no etia o se wa hye wona no kura ye den ama se wotwe mu ene bente ye pe onsan osofo udi nchira to bag kura obeko osofo dan so se na nyankopon se wato hye ama epo ma obi ote coastal area bi epo no ebo asroche ni se edru baabi bi anyame ato hye na mana na eno e France epo asroche na atedin e wo se wojo enti na ye to aso osofo na de ekoso nyina se ye wo ema bebre kura na osofo wabu ne nsa no omakwa ma bema ne ne da ye wo mema bebre oba bu ne nsa one ne da osofo yanko Tresem, Yanko Leviticus chapter 15. Yankan from verse 19. What to 33. O can do baby, mama watch so. Na oba se ne ho sene na moja free ne ho na mugu a.
ɔntena ne nsabuo no mu nanso na obiara a ɔka no no ho ɛnte kɔsi anwummerɛ na adeɛ biara a ɔda soɔ ne nsabuo no mu no ho nte na adeɛ a ɔtena soɔ no so ho nte na obiara a ɔka ne nnaeɛ no ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnwale na ne ho ɛnte kɔsi anwummerɛ na obiara a ɔka adeɛ biara a watena soɔ no ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnwale na ne ho ɛnte nkosi anwummerɛ na sɛ biribi wɔ nnaeɛ no so anaasɛ adeɛ a watena soɔ no so a obi ka ne ho nte kɔsi anwummerɛ na sɛ ɔbarima no na sɛ ɔbarima ɛne no da na ne nsa buo adeɛ no bi ka ne ho a ne ho nte nanso na ne nnaeɛ a ɔda soɔ no nyinaa ho nte na ɔbaa sɛ ne ho sene mmogya gu ɛnna pii na ɛnyɛ ne nsa buo blɛ anaasɛ ne ho sene tra ne nsabuo a ɛneɛ n'ahosene a ɛho nteɛ na no nyinaa ne ne ho ɛnte sɛ ne nsabuo no ɛna mu na ne nnaeɛ a ɔda soɔ biara ahosene na nyinaa mu no ɛnyɛ no sɛ ne nsabuo nnaeɛ na adeɛ biara a ɔtena soɔ no ho ɛnte sɛ ne nsabuo mu deɛ no na obiara a ɔka nneɛma yi ho nte na ɔnsi ne ntaadeɛ na ɔmfa nsuo nnwale ne ho nte ɛkɔsi anwummerɛ na sɛ ne ho te firi n'ahosene no mu a ɔnkan nanso mfa na ɛno akyi no ne ho ate asɔfo fɛsuo na ahwɛfoɔ na etiefoɔ no ɛnkɔ enti yɛnkɔ kolo galatifoɔ nwoma no wɔn sɛ nyankopɔn ka nneɛma bi wɔ hɔ a ɔse honam no nnwuma deɛ di nipadua wei ne yɛ ɔse deɛ nipa di ne nipadua nyinaa yɛ bia sɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o wobɛbu ho akɔnta deɛ wode wo nipadua no yɛ enti na wɔtwe yi no me ne ɔkasa deɛ na wode wo nipadua no yɛ ɛnɛ honam nnwuma nko a na ɛnɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyame ma ɛyɛ nti yɛhwɛ honam nnwuma no bi ɛwɔ Galatians chapter 5 from verse 19 2021 no yɛnkɔ sɛ na honam nnwuma no daa di pefee ɔsɛ ɔka honam nnwuma daa di pefee adwamammɔ efi entiti ɔsɔfoɔ ɛna deɛ nnwuma nipa soso sɛ yɛ bɔne ɛnkoa yɛ adwaman nipa no wanom nsa wanom wii wakɔbɔ korɔno wakum nipa anso hwɛ deɛ nyankopɔn no ka ɔsɛ honam nnwuma no ɔsɛ ɛda adi adwamammɔ obi ɔyɛ efi de yɔyɛ unclean things enti ɛno ɛna na yɛ bobɔ soɔ enti wote ha na sɛbi sɛ wɔbɔ wura busua bi mu yɛ mogyafra wo ne wo ho da woyɛ lesbian woyɛ gay ne saa nneɛma na nyankopɔn sɛ wo ho ɛnte uncleanness ɔsɔfo to aso ahohwie abosonsom edutuo ɔtan akayɔ ahoya ebufuo apereapereɛ kunsunkunsu empapamu ɛnitan ɛnsaboro agobɔne ɛne nneɛma ɛtete saa zee nneɛma yi nyinaa na mebɔ kɔkɔ sɛ ma bɔ mo kɔkɔ kane no ɛwɔ Mose mmara nwoma no ɛwɔ mmara no mu sɛ obi bi ɔyɛ saa nneɛma no tenu na meka kyerɛ obi a wɔhwɛ me a wotie ɛna sɛ sɛ yɛ adom no nti ɛnɛ yɛnhyɛ mmara ase yɛwɔ adom no ase enti nano na somafoɔ Paul ka sɛ enti yɛnka sɛ adom no nti na yɛntena bɔne mu ana Yesu sɛ wambɛsɛe mmara no na mmom ɔbɛhyɛ mmara no mu ma enti sɛ wambɛsɛe ne de a ɛnɛ ɔsɔfo obi hwɛ me obi tie me deɛ ɔde ne nipadua yɛ ne sɛ ɛnɛ wagu obi adwuma wo ɛnɛ meka sɛ obi tie abusuam ɔsɔfo abusua agyapadeɛ no wagye o ɛna ɔne ne ma nko a yare ani wuo bɛbɔ wobɛwuo na deɛ bɛtoto no ɔhaw bɛba wo wasefoɔ so ne yɛka sɛ de bia meka kyerɛ sɛ asase yɛ mogya asase bia enti ɔse asase no ɛyɛ yɛ nananom de ɔmo mogya ɛna agye enti mmerɛ bia meka sɛ abusua asase bi bɛtɔ hɔ na yɛnhyira so ama ɔsɔfo na ɔde langard fo kɔtete tɔn a saafo yɛ ahwɛ mo wie gye sɛ abusua no ɛtena ase na yɛaka sɛ sɔfo yima sɔfo Philip abusua tena ase no anaasɛ azuka yɛde abusua asase no ama wo sɛ hwɛ so na ton na bɛbu akɔnta ɛma busua panyin bɛbu akɔnta ɛma nana
ɛno no deɛ ɛdi nhyira bɛbrɛ ɛfiri sɛ ɛnɛ deɛ ne yɛhu ɛnɛ abusua bi kookoo obi afa ɔsɔfo abusua bi fie a ɛwɔ bantoma ɛwɔ osu ɛwɔ yɛfrɛ sɛ nkran ɛwɔ kumase ɛwɔ takorade ɛwɔ sunyane obi afa abusua agyapadeɛ ɔno ko afa ɔsɔfoɔ ɛna ɔtu nnuro wo a ɔbɛba ho bi ɔbɛkum deɛ wode wo nipadua ayɛ ne sɛ wode wo nipadua no ɛɛfomfom abusua agyapadeɛ ɔfomfom abusua agyapadeɛ wobɛwu agya no o sɛ mpanyimfoɔ bu bɛ sɛ nantwie no sɛ ne dua no anka no to a wokɔmfoɔ a wɔde kɔm na wo nananom a ɔmo si dan na ɔmo wɔ hefa obi hwɛ me obi tie me ɔsɔfoɔ abusua asase wafa abusua agyapadeɛ wafa obi so ɔmfa abusua agyapadeɛ deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔsɔfoɔ ɔfa fona ɛnɛ watete abusua ni sɛ ne bɛyɛ ɔbɛnya nipa ni mu adom ne nipa bɛboa no ɔfa fona na ɔde akɔhyɛ adwaeɛ na ɔfa fona na ɔde akɔhyɛ living room na ɔde akɔ dibi ɔyɛ kɔla wonti na hu aden asɔfoɔ tete no ho abusua no bi kɔ aburo mu bebree mu ameto ɛnne yɛ kasɛte ba na yɛabɔ abusua nyina amaneɛ sɛ mo wɔfa konum mo wɔfa ɔfosa yaw mo wɔfa mo maame mansa mo maame ntosoɔ wayɛ kasɛte aba enti na nwumere yi mo ba betie na ɛtɔ da yɛbɔ tu na yɛabɔ wei maame din na yɛabɔ ne nua na yɛakyea wɔn yɛabɔ wei wobɛhu sɛ yɛbɛbɔ adu baabi no wobɔ yɛbɛbɔ awie no ɔsɔfoɔ wo deɛ wo maame di wo papa di amɛm na wode awerɛhoɔ azuka din anyɛ dɛn amɛm ɛno ne ɔsɔfoɔ ɛno na nipa bi yɛfa fon no na ɔde asɛe wo obi wɔ hɔ nti nipa no koraa no ɔmfrɛ obi na woyɛ saa nneɛma ni nyinaa ɛnti sɛ nneɛma nyinaa no nkwa na ɛbɛsi ne so ɛna soa sɛ menkyia mo mama ɛna wafa sɛ menkyia mo sister ɛnti sister no ni me nɔma a ɔde bɛma na ama sister akyia me soa ni me nɔma sister ni me nɔma bra ɔte fie hɔ bible na ɛka honam nnwuma mpaapae mu ɛne tayɛ hallelujah amen ɛna me de nyame asɛm ba awie de edi ye nipadua ɛyɛ na bi tu adu ɔsɔfoɔ adwa suo ho nyina de nneɛma petepete hɔ ɔsɔ de soso ɔsɔfoɔ Cedar ɔbɛkɔ no mɛkɔ wakyekye dukuo Pentecost Roma meme da kyɛ sɛ kɔhwɛfoɔ pagya nnwuma asabɔfoɔ ne ɛyɛ worship ɔwɔ haha n'ani te sɛ deɛ wɔho nyame abɔfoɔ anso even dwemo wagye wɔ nyina kantan so oni wɔfo nyinaa yɛ akaasi bible sɛ aka yɔfo deɛ wode wo nipadua yɛ no adwuma mɔ maa me papa meba sɛ mebɛtufoɔ nti na ɛtɔ da wofrɛ nyame hia da mu a ɔnyɛ wo so no wobɔ mpayɛ da hia da mu a nyame mfio ɔsɛ wɔn wabɔ yɛn kɔkɔ sɛ wɔn ɔyɛ saa nneɛma no nti menya nyame ahenni na nyame ahenni yɛ amomu bebree mu adwene ne sɛ gye sɛ ahenni no wuwu akyi anaasɛ friends heaven no ahenni ne ɛhyɛ ase wɔ asase nyame nhyira amen na ɔnyɛ ɔkɛse ɛbɔ kɔkɔ obabi yɛ saa nneɛma no bi to ho anamɔ wokuru bi yɛ bi oyiri bi yɛ bi a ɔde bad luck ɔde musuo ɛna ɛba abusua no ɛba mo so ɛma mo nneɛma nyinaa sɛe ɛtɔ da yareɛ basabasabasa ɔsɔfoɔ ɛka basabasa nneɛma hawba owuo basabasa na ɛtoto mo ɛfiri sɛ mo ayɛ fi ade yɔyɛ ɛno na anka ne no na Mose maa nwoma no ɔhyɛ sɛ woyɛ saa nneɛma no bia yɛnyɛ se nyɛ saa hawbɛto ɛno na yɛ nananom suayɛ ɛhemfo ne ɛhema no suayɛ a ɔmo sɛ ɛnneɛ gye sɛ ɛyi musuo ma wo na ɛyi paa so yɛ sɛ ɛnneɛ yɛntwa wo deɛ bɛsu ɛmfiri kuro no mu wamfa musuo amma kuro no so ne ɔma no sɛ ɛnyɛ deɛ na ɛkɔ soɔ ɛfindi yɔyɛ ɛna ɛkɔ soɔ nyame nhyira wote bi mu a obi a wato mu a gye sɛ obi na bible sɛ
asante quotation said the idea turn any no nyoma bi wa wankasa unti osafo ntimi nsa no nyoma ni bu agye so bi ye den emboa nyame hira amen na ye okese say na wo say wo mre editi esida awa ena me kan for Awurade Kristo ma ebi ene ne da wote ye ne ebi onya mfa Awurade Yesu Kristo se wo kra ene waje nko ena ya adwen sa kira da Bible say akoma ena gigidi ano ena de paimu e de konkwanjim se na oka no Roman for man nyame hira amen se ene dey wase wo mre na watie nyame samre de ye bompae na yetu eye ene so ahye Awurade nsa nyame asem aba obu asofo odimufo obi so onimufo nti ye bompae wo a wonimufo no wo se Awurade so me mu ma me wie koduro ho wo so a wodimufo no sra Awurade se Awurade medwan toa moja na ehwegu Calvary kase Awurade Yesu ene wasem aba Awurade home mobo na fa me fonso che de medimu fo no mesu menimu fo Awurade ma me wie koduro ho wo Yesu dem bie wano na bompa ye open your mouth and pray bompa ye e wo fie ho bompa ye e wo hall ho bompa ye e wo Facebook ho Bompire wo YouTube ho bompire wo radio no so bompire wo share wo tell radio TV be one na bompire wo ya da ba to di andele kasha wo Yesu demo Awurade ma ye wie ko ho Awurade so ye wo se no so tete fo no wo Yesu demo obi bi o share o tie ani baby ni kumbi ni ribi ono ankasa o ye efio oye ade ye usudie odi ni apedua no eye miira enye di musuo odi o how that no ena me sere se Awurade fansa kan Awurade so ne mo Awurade tene ho Awurade hono mo bo o Yesu demo in the name of Jesus. Prayer number 1 Osofo ana de ekoso awiye bremu ne se obone fo na sore na etodobo ho a daya oso nyina nye obo okọ ne nyuma so oton a yento osofo bo ho so a awo sem obo abusuan ofirimu na ye abusuan kontontwi eye Acts chapter 2 verse 40 no Peter Kanye ose mama ye nyim mfiri enabusua ko ebusua bi o yade ebusua bi wo ha sugedie ebusua bi wo ha osofo oye bibi enye ye emomrante nyina da ne kwawensanfo emomrante nyina da ne wi ni cocaine ni ye fransen tramol ene red nom ebusua bi osofo oye adwuma se dan ebusua bi wo ha awo sem na ware sem ye bompa ye kasa Awurade Yesu wasem se se ye juwa Awurade dia ye be hu wanum onyam Awurade ye jiwudi ma ye hu wanum onyam anwumre ya ahomachi ya anope ya ade biara e wo mabusua mu a edi menya edi me menya edi me krunya da ye bone a me so a edi menya edi me menya edi menjumanya se ya Awurade me nyintumo Awurade jimi frimu jimi manu frimu me break it out wo Yesu demo be wano na ba break out open your mouth break out be wano na ba oh ya da ade biara ye fa ye bi edi nya da ye bone ade bia e nya me nya yade sugedie petuwo owo krakra obusewo ha owo na ekoso yade na ekoso yade bawa yade do koda be wonne bombai ade bia ye de busani ya edunya Awurade o Yesu demo
Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. We go for the last prayer. Also for Hannah Yobuni. Obompai. Yes. Say Eurade. Say uti me. Na watch me banibia. Oboni a wo shame. Sorry bompai na Eurade beti o. Oh yes, you do. But Tinius banner. Tinius banner. Yes. No ye ni friend. Or Tian say David ba. Who me mobo. Hume ni friend ni mobo. Die na si ye. E na me kasa kire obi bi oye nyame ba. Oje Eurade die. Bible say nipa ye friend say Jabez. No free busua na wo su free mu bie no. O say yawo mu na ne na wo no mu. Na onyire ohun say saa de no edi ninya de di o mama nya de di ninya. O sere Eurade. Na Eurade tie de o sere nyina. Osofo e na obi o hwe yen a o pa ye fura wo ba. Fa onsa to ye furo no so. O say Eurade ade biara esi ye furo no kwan. Eurade ma de ni firi ho. Fa ba to miyem. Obi bi a wo yare fa onsa to baby bi a yare no wo. O say Eurade fa onsa kame. Wa wo hwe me a wo tie me oni obi na te dan mo. O baby yare krum bi yare so de fa onsa to no so. Na mpa ye na ye bo hospital ho. Fa ko gira ne nchen wo ho. Fa onsa so di mo. Eurade ayare sa e ba no so. Bible say insan nya adwuma no. Ma insani ni di yensan adwuma na Nyankopon say obehira so. Psalm 90 verse 17. Ka say Eurade Yesu. Eurade Yesu. Me ha oni. Me ha oni. Me man me ha oni. Me ha oni. Eurade yama me. Eurade yama me ma ha oni. Me ma ha oni. Me yire ha oni. Me kuru ha oni. Adwuma ha oni. Eurade yama me. Enya wo chena. Say ya. Eurade yama me. Bie wa no na bo. Bie wa no na bo pa. Wo Yesu demo. Eurade obi bi o hwe ye. Obi bi a wo tie ye. Facebook no so bo pa. Facebook no so bo pa. Eurade yama wa. Eurade yama wa. Eurade yama wa. Eurade yama wa. Chireme. Nyame ye bibia ma chireme. Nyame de ne sakta chireme. Wusu no ba wie ye chireme. Eurade ye bie wa no pompa ye in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Mo Facebook ne YouTube ni nyina mo type amen. Adie biara obi se Eurade. Se Eurade ya medical for na. Baby bi o hwe me free bi Eurade nyama ho. Me fra dance ma ho. Me fra yare sama ho. Me fra awoma ho. Me fra sika ma ho. Me fra mpeja ma ho. Ya me fa ne sankan ho. Wa wote bone mo. Wa bone afa no mo. Eurade nye o sese ya. Eurade nsano. Onye o ma no. Yesu demo. Amen. Mfa ye twa to. Erado se ye beda ne na be ye de. Obi o hwam ya wo tie me de ofi ho hye Kristo mojem. Me bompa o dem me de hye Kristo mojem. Me gina Proverbs chapter 3 verse 24 so also beda o na be ye wo de. Erade emfa ne san kan ba bi o hwe ya wo tie ye bia. Say ye Europe, say ye Asia, America, Africa country bia so region bia wo tie ye. Erade emfa ne san
kan Amen. yesu me sprenke yesu ma me peti yesu moja gu fio no wadwuma no na wotwe nye nhirama wo yesu demo fa wonsuo fa documents ne mo so mpae me nyame tumi Jesus. se wa wo hwɛ me a wotem ba bia wa pagya nsuo bia nyame tumi mowura nsuo no nsuo no na ne yesu moja ɛna ne nsenkyerɛne nsuo ɛna ne ayade nsuo yɛ ɔde nsuo ri bɛyɛ biara adanse mmara afa me frɛ nyame adanse to documents no so nyame favor and toso wo yesu dem jeme so amen nyame nhyira opi yɛ de mmerɛ ana ya adwuma ewo video enche na ebesane out na mo amhwe TV na ohwe TV na anima wo na meso no meyensa me the 1 hour from 10 to 11 obi bi opese me no bo mpaye wo nuoma ye bobo so ni nuoma ye koso wa brabom menya sane out pe frɛ me ne me team no ye ne wo be bo mpaye mo amotie eye yen ewo radio so no me bobo no ma no na message nyina so ye WhatsApp obetimi asene onuama eye o voice note about voice mail about ebeti o kira so ya dance e wo Sompa Cedar hour no so into wa dance obetimi asene voice note about edu so kira so ya but normal ni eye 0557 000 967 00557 000 967 no matter so 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no matter to 0553 53 89 0553 53 89 na min shira opi kwaso na hwe Sompa TV na tie Sompa